na obonsama wokodi na je se no nyame kan no wamfa obuo ama onyankopon enti no esan se wonnim nti obeso wahwe se obeka kasa bi obeya dibia ne ye ne na brabo ne kasa no be ma wo obubefu ohun direct straight say yeduabo ebe be onofo yare we malaria aye sa wojo aye o se ndi ebe ma wo refi aye tumia no Yakobon said that man crofo aye yekuta enu no in the name of Jesus. Mystery TV so na sade medical materials Mystery TV eyedumede bi ayahye a ye pese ye domu asuko ehwe niema ekoso ewo sunsun mu a ye mfie ni hu na nso tomi bi okwa ebeba honamani no sanko antia anya na ko ede aboa we yade a esi yehu ni ehu ye benkum ni ye nifa ewo bra ye tutu anamo ewo sa sunsun dumede ni mu enti na Mystery TV aba and it is a Mystery TV aba then waba na wo hwa ka hu se ne ba ye bebobo ho ni nyina no se bi anka wo a ebeka oba ana ewu nua bi enti ene ye de Mystery TV aba me a bi bedi anim no bedi ane Ejebrifa to mi ento ye bo ase ne ye hwe ko ye befa so a ye bebo abo aye ho e wo ho na sa bre de me kotonkra enche meba meba ne ye ho bia me ba abedam wontwa me tonkra ba sisi a Mystery TV ahwefo musiesie ma hone de dwumadie foforo bi epa a yertune din Mysteries of Mysteries sa dwumadie we eye okwan a ebeda asempa eyintasen ni sunsumu adwene edi adagjo media kwa me se costo ni titi na webue costo no na omre oyi na mu na ewo costo no na omre enini no spiritual na adibia kotra ni mu anti adene kotra ni mu no ene ekoso sa esi no sa dwumadie we epa wakwemu ejuada ene efiada ewo Mystery TV so na nipa otran se de dwumadie we abrayen ene Ejebrifa na Ejebrifa de ba sunsun mu programs a ono di kan di bi ba Ghana de di kan otran se sana one Prophet Dr. Abednego ene be trans de dwumadie we so no etimi de abro Mysteries of Mysteries. Share Mysteries of Mysteries. Ewo Mystery TV so ewo YouTube Mystery TV, Facebook and a Mystery TV 2C TV. Share say omo awaso ya say dwumadie we pro no Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Se opese also ya se a first numbers we 0208599576 0208599576 and 0278977215 0278977215. Mysteries of Mysteries ehintamu ehintasem abusianfo ene yeshia biowa na mene Prophet Dr. Abednego ena aba ye ba behwe enim na biema ye behwe no duabo titiriu ena ye pese ye hwe na duabo no egu ahodo nti ene no ye befa ne nkorabata baako ni ya hwe ekwa ye fa so a eba esunsan so a ewode mayen ene ne bi a ekon editia ye we ene ade a ene ye ba behwe no ewo ha enti prof ye di kan me mo akwa aba ye ja I want to say yeah the radiasi yo na duabo Mystery cases ne ade then na ye betimi esua ede afri yo Father we thank you erodi Yakobon ye da wase sabre ye papa obisa efa the mystery of ancestral cases ebini duabo ebinu so friend no me ebinu so friend gbese ena yewumu din ahoro ena yewumu ahoro a wode eye duabo cases ye
na no men so ai ɛno me nso no deɛ ɔde n'ano na kato so ɛka so ana o kato abusua bi so yes ɛde n'ano na ɛka ɛno no ɔnyɛ biribi ɛno nso wayɛ so waka kora wayɛ but yɛwɔ nea yɛyɛ ɛna yɛwɔ nea yɛka okay enti enne no yɛhwɛ nea yɛyɛ no yɛde kan san de aba nea yɛka no so. No, Father, we thank you. Everybody is saying that was the mystery of our ancestral cases. A free a body assassin. Now, Onyankopon adibia obobiano obo papa no abobone. And over case a case etwem Isaiah 45 verse 7. O say, men na me bo sum. Na me bo bone. Na me bo ai. Dear then cases and then we are body trim. Yo, enti entwem e wo hokopum say we are say we beba niako wura yas foforo no. Enti no eye ade a eye abode. No me duabo eye abode. Abode ni say se obi ade na anase Onyankopon ye na ade no kura no obo ye dua. Onipa ye Onyankopon ade no Onyankopon di kan bo onipa dua no de we no de odome say eno ye nome nome se ne bufu ye no yo eno odome onipa enti odome no ode wo se tumi bi nsa eno ne tumi ode se wonsan se o kasa ebusudi ohaw obre amane ebi ni yarewa ahita owiase eni na ye nome ena obi okuta tumi no ono mostly no odomia eye very effective ena onia okuta tumi so odome no san ya eye brutal hey bajo waja se no okay say wo ade we be ye o tumi o waka e be effective no san ye biribi ka ho a ende unkwa etwa so straight biribi be na ya obeyaka ayo o ye ka ho a say ofre biribi di wachi ka ho say wo bra ensi wo waka no asan frɛ bosuma so say dia me pɛ sɛ enye menye homa no Papina or Sunday or Dumio or no de need to me now more than Adumio. And the was and was said to me for Fronso answer. And they been to me the Koya Abosum Bay 5, 6, 7. Hey, to me they won't unqua koja. Okoha, and song num will be a good town to baby of Dubia. And tenants are somewhere ABC. Mami bi wa bobra anyeye ene wode na asem bai ewrade da asem ye behwa osama bi se menja ne nja no kira wa ya me o ya oni mami ma ne mami ewu de ne mami de ne hye osoro ene asase nsa na hwe tumi e wo soro na hwe tumi e wo asase nti why no betuma je wo firi ne nyina obi eno de so Yakobon pe enti assassin son a samanfo ne abosum ne ayi ahohombo ne nkutu and a soro nso ewimo tumfo enti obi be ye o papa e yasem wo enti eye sana jese wo hwehwe na ohu na uko nso ukoye ade enti we no obi a obetume ayesa adwuma we jese ne okuta soro de fam okay my yemra yo ensem be ne ya won ne ka etimi ye won ya se de we o ka se ne ma me ese wadi natem ebi a wo behwe mu kura na atenidie no enye ne ye bro so na nso ogiri se oye ne pa na wabie na no wadi natem ntino ne bu afu ho ebi nso wo a wo behwe no na eye nadamfo a woni na egro ana obi a o twam sane man ye hwe nsonsoro ye ewu yo Erade Yakobon ye da was in Sran County dara ansa na obi be dumi ho one either say ya ton wa
nto onam wo no wo obi a ye aton Right. ena yesisa o sebre nso a wotumi dume ho yesisa o sebre on ya de papada No, nature say near wo cra free so buy no. Yo. Obi agye afi won nsam. yo Enti ya ese won nam ho kwante kro keke. kwase ade nkuto na oye ento obi a tume dume because ade oye no emfa kwemu enso bie ni na mame we die ne etis ne ente ne mame dume ne no ne mame ahyesa ne hyebre se onu no obedi na ade eye beye kuku no onu na obefa enti me de beye kuku ma o na omfa dia na je se umbume na ne America no umpesa obeje dia enye mekum asayo Nature say e asotwe a ode man say. asotwe ode mo On nefa bayi kuku. very good enti mra onyankopon ka kire Adam se mundi we but we de mundi na obonsam ma wokodi na je se ni onyame kan no nwamfa obuo ama onyankopon enti onyankopon de ahometo ni ebufuo na edume won Se wo be ma wo be sam fifiri. obema obesam fifuru mo Ba nso be koto awo so. bisa pepepe kwa wo be bre ni ade ni nyina won se eno ye dume but what I say but one form mo anko se tumi bi nsa se ense won kumo what I say enti ye won ni patuntumo de odume wuwie a osande wo ko se tumi bi ase se ni adume no be ye de ebe ye ntem na wa bra bo be se kura kopem se ne kuma beto ne yem se oni ho eno na je so suru kasa osuru bem Yes. na o se o ye bonitia obi a onyame bejo na o ye bonitia onyankopon hwan ne bejo enti anka ye suru onyankopon bom se onipa So senso obi anka asa ya na ya adwene nkoho si ebesuro nyame atwa wo nipa no. yo sane ne anka se onipa suru onyankopon sin onipa because o ye bonitia onipa gwan ko ewrade ho onu ni gwan kobia na onyame aiden achew because onu na tumi duabo suru ne fam ene papa nsira ewo no enti onu no ka se engina enso enye de ejina enti na so nyame ka na wo onu a obejew na ka no wanti a wan na bejew biom Hore de Matthias na Yo. ma yemra onipa dasani se de hotie. aha Onipa dasani wa bufuo. yo Na nabufuo no so ekoduru baabi a sabe na eche adamo. Enu nti na yehu nnome ene duaboi na yebeden ene yefrisa esu ene ban ni. se ense na nipa no bebo odua no ana obetume o Na ne buafu na ne buafu na den ne ma ebufu ni bai sentina ka se ho na yehwe se eden ne kofa ba a entia ma yekoduru sa pepen so no. yo se mpemfo ebu bebse biribi anko kam papa papa enya kyere de nia opese wonye no wan ya se onu so de bumfu Okay, ma yehwe yo o person odi bayi kuku mami yo me a me de me ho no ade ne mu odu sen me Yo. nti me se me nso ana me mpe ebi amafa ebuo kwan so ate o se ma me ade we die me ntimi wo se da bi da etwa de twa se ese wo so a ha no hwan na ama ne buo fukane ne hwan na eso do me ne yo yo enti no esan se wonni mu nti obeso wahwe obeso wahwe se obeka kasa bi obeya dibia ne ye ne na brabo ne kasa no be ma wo obubefu edikai na obeka kasa bia obeka na se wani atrantom wakaseti awo mame wakaseti awo papa wakaseti awo adamfo wakaseti awo yonko eso no na wasum fidie no na wo wai de watom achew enya chew pe so there there's no return. Okay, nti afi ma yenhwe Yo. won a eyen na wona etie yen yo ebi amabrabo se de na me bo no aha ensese bi abam
ɛsɛ sɛ abamu no nso mehu mente ase ebi a oni ni tie yɛn ɔhwɛ yɛn ɛwɔ se na adwena aba so sɛ ɛba ne saa ɔkwan bɛn na ɔbɛfa so ehu sɛ bi a nomi a na aduabɔ ɛna edimachi ayo wo no wo se wate wadua ba so kura eso kai se wo ABC ni se emayo adamfo yonkofo ena em se akasakasa obako koto ade no so ade ameto ide eyefo ena we se ne mamehwe ena ede kasakasa bai kasakasa no ena fe de nkwa na wo kuru nem sa ena wo so sa shawo nyama na oye no and the one so uno maybe koda ensure say won say wanya abufodia baby akodu denti na obako ya ton obako amobako omo ya yonkofo and the yonko anye ntia we be fa the yonko because ya ton man and there's on obe nante na osuma fidie no na obetom no nya kwankun no okoji na baso bode ente yonkufu bi ho abrabo bi ho ebuso bi ho enamfu bi ho onua bi ho onu nua be nam so sunsun ni atona mo ente na ababa na kai se oni iseme ya shawodia ene na oni obema bi ada oyefunu be se na onu so nim se we ni wokunu yes na we ni oni ni kunu ni ho utie na wo so kofobia obi a oni ne kuru ni ho na akoto ade na odi yi na yihi na is una wo kuru na okoka wakaje so ya sawo dia and obema bi a wo so ne bakoda no oyefro be se nsu we se na etibia no wo kuru onu kuru be da na onu kuru da aha nti onu kuru koda watomra so bi a sawo dia sa sawo no obema koda say ye ne kuru say obema and I also oya shawodia and they won't say now. Apa so ne demo den su chinu fi. One more for 6 years. As on by never day. Ka home be ya answer and ye hu. So answer no ka chem so. Won ko bisa na danfo. E no kra bra ye bra. Wo quite 3 times be 3 months. Non ti ase. One person be ka so no no aboni dua. Anso no aye ye behwe wo no sere na abusuafo aton no ama na damfo denti na anu ekuro denti ebeye a we se ojibi no mfambo abusua na wonkum nsen no ono mpese oji eno mpese obeji de ebe mo adamfo oye obeyfo na wabo dua na nankasa de ne beye a support dua ai anti tamo afede wo ya ansere be ma okwo baby a densu no konfuno ena konfukate mame anka nche won se na wadwe breaso na sofuko ochire oha no onyame nhira won kofa ni obo odua no ansere wo sanko last one 3 times ansere wo put say ampa on obo odua no odin show ni esi wo ha pa woko ya de na ndu 3 days shoo sunanya ya antino duabo no eye ensohwe a ukotom unya kotom a uboa won be gina utom kwa enti wo se duabo a eni ngira so enye adwuma enti se e wo ngira so kuto de be ye adwuma. The sense you about do, I know when you are so tea or body, I said, no, no, to tell the down. But what I said, or to tell the down. What to? Okay, young father said, you're the radio, young fat. Say, me and the bill be the day me. No, why, no matter, said we are a boy, dear, Mr. Ward, down the mammy, or down the baby. Yo. Enteno Bibian oji unfum sutum wo ya de bi no ni pansade a ye nyepe wo aje unfum so atum enkopre kakabembe ona mpese obesi so ye sa pepepepe ya na akoye nchinwa bi a woni gire se dua bono kura bi bi anim enti wabom dua me kom baabi
Say no need the fool die for want of wisdom. Or kwasea owu abra oni nyansa. Remember what I said? Oh, ade a wo ye no wan ye ne because onya ye ade bi na nipa dem pepe ebufu ewura nipa straight. And the ebufu ewura nipa ne pe no say ade a wo ye wan ye ne you have to regret and compensate and just say so obere ho ase. Now sre so that they will remove that others ebufu kesi no me no wo yi free ho. Enti no onya kaya pe abre tumi na oposo ye aduma no abre nase enti no se nsukura no sa anase o san reverse o san kabiomo a na chese adena no abrase na spirit ko no tumi ko abewura no entube ye aduma se no be na mo wo de nsuo ni krese o de krese ni ade se nguso a I say Josh wasa ko fa krese ni petrol de eguso obi buafu na sanko se na bufu so ntumi ye behwe ade no so we proud crowd that abusuafo nia ye di hu nkomo yi eye no mi ani dua kwa ebinom di abufuo ene ahotete ena eye na nia ye pese ebisa ne se obodua ni wie a wo ayabo odua no se wogitum se yiu dua me agbomi ese se hwa no sesa obetimi asesa ma ayi a o ma ye hwe abufu a ye namfofo ye ne ye maame ye papa na ye busua ye wom a itimi ma abufu no ekoduru san pempen so no ha na ye ka ho asem enti se abufu ba den na esese ye sanka abufu ba esese niane buafu no wa watumbra ama wama obi buafu no wo na ese obre o chimfo so to wo anu ase na ebufu na aba wo weso no den e confirm se me fa ayankofo edie ya yo asha ase no oba akoro de no nim se bia oni ni di agro mo entino wa mfa ne se aduabo no betumanya no but we should the wakandida obetimi akokasa asem no you say adene so wakandida but we na engineer fun so antum say okay me pacho o de me pacho fache me what I say yes na o prin na kuma entumi ye mehwe entumi ye o hwe no wanya candida because o se me ya shawo ana se me ya shawo dia and ye won so no hwa na ne be ma bia anda itinka hono ano akosia we de o kwatiri mo enu no ni pante ne ho ase no and pesi yi sa de ne toko sa pepe me da se nyame hira obi started bufu no started the provocation ba pe enti se okay nse so wanya insult no waka waya no so no ya shawo right what you say no se me ya shawo dia ene hwe na wo no obema bi angoda na mo no obema bi dadia ensuo we ehwa no wo so sanko fa kosu akra e de ka ho gba ano hwe sugu o kira aya onkuta beye kura bibieso eno nipa ni obefo ana kosua na ya na ye bono ya na ase de sai yo kosua no eye quantity ska quantity no mra onyankopon bo adasa ene motia ne ahohom trai na sika wodi ene kosua so bokosua na obokosua na otuaka se je akatua na koye yes ti kosua eska ama boso ndi ayo wa honhom bi wo ha wo musika yes akosua na kosua ba ko do you know how much it costs billions of cities nkosua ba ko pe endo unim ogbo ba ko usika wo wiase oba esaska ko to mento san kosua ndi so wo disaska ne tuadia wo usika be na boy kosua se mo ni mo kosua eska
kantitin ska ye ahohom no ye from no a ye no mu nante ahohom both invisible so no sika wodi e kusua enti obedi bo ye de no bokusua ni back kusua bako koso billions of cities to a tria bako no bokusua bako mienu miensa due ene no ayeka enti kusua no nya bo abo tria ka o de sika tria eni sika de we no na wasama oda de ansua ka ho je ai eye abusuafo afi ya hwe abufu a ede duabo eba na fe yenko okwan afa so a se duabo ni nya obi a okwan ben no befa so obehu na watimi ati akire se bia me ko asom esi ho ne makwa akopere ayo o se enya yesape esisi waso because onya boy gba kantete no obeko nyankopon ho a ye fa asase so ye nko soro direct. that's right well ebedo me ye be chere some mysteries sentina ye wo say kantete no opese okonyankopon ho a o fa asase so na asase so obefa ne so a this o ma asase biri ebi obe ye afura koko nsa Fanta, masa no now they are massa. Na sase so the ama a suru or the man from Akoso. Na suru aje, na suru so the akoma unyankupo. Son of a quine be, and son of a quine be. Entino can't tino yes, mbayen. Now pursue kunyankupo was and so also as adibema obia or the fa the whole nature no na so the abema asase and so asase the amaduaba duane ne ade san ensuo and so na wodi ade antina onya boy no watua or the amasase asase gia ebia opese ensuo enyewa ebi o de ma atanda apraga and o de ama agiram or the man from now from also the go in so toy good fam aboa dem in so bia in so ni wa beto engu nsuo bi mu na o kase ya na esisi aso duabo ni mu na esi aso ana wo dua no na oma awiefre ba mu a anya wadwen kura so obedwene saade mo eyese wa repeat esisi waso no says we no onya kirewa na we si waso onya kirewa says insuwe tumu a e bo be kirewa bi a insurance started to eyiri a na wonso yiri enti e ba be kirewa enye sumo a e be ye o say yare what I say who direct straight say yeduabo e ba be ono fo yare we malaria I say what you I say ndi e be ma wo refi say yeduabo nti tam obo say yeduabo na ka uwu na eba awiefre na ya na isunsuanso bi wo kwa ebia ebeba wadwene mu ana no obi okuta eni ya yekuta ye sa adwuman ye na ye wo baba ye behu ena ye wo sign mi wo ho a ebia ho nso ma kire wo nipa en wabo ne dua wode ne ma nsuo no obesate ahoho enti se nsuo no awo a ebia wo bo na nsuo no awo enti enkosi na hia nsuo beto ti se nsuo no awo a obewo enti nsuo no guso yiri no na ho so yiri na ho so no hyew no ofele enti ebe yo sa tita on be ko doctor be ko hospital pani ni ade ebi kora na ehia pani say esusumu ade enti tamo a nia owani a obehu se eyeduabo no na wotano no abai enti se nwan ye no fast na osofo trofo be fo busufu duefo a menimo nwa ko jinkrofo sika se okoda ne dua obeto akoma honhom yi no o say you cannot serve two masters ye wa asofo bebre one man krofo ewu so okoda ne dua osofo o da minipa okoda ne dua can you serve two masters nwa ko da ne dua man krofo na ewu
na one would be a want to be done. Satro soko bompa manipa. I have my own Yo. Do you have bought an empire bono? I want to transfer Obiana. Usani pa no bompa and utumia. We call working miracle power. Working miracle power. Wo so power ni bi. A o kasa o de no tumi kokoya de echire we de na efiri ho ko. Na wo ni working miracle power. Oh, wọ́n say working miracle power. Say enye empire obebo no wa no keke. Working ye wo empire ye bo ni anu keke wo. Ene na asofo no gusu ye dada nkrofo. Ene ye working miracle power. Eye tumi a no Yakobon said that man nkrofo a ye nye kuta. Okay. Enu no straight menya ye ade na eba wo so straight. Ene ye wo normal power, normal prayer. Eno waka keke. And this I saw biaba okomode no e na Yesu kan no o kona come na wa man edua na oba me obiaba ne ho da ho award no o kona ho be ehye wa man ntoma ne ho be ehye no enti ye obi e so man atade ye obi e so man edua ne so aja se eni ye obi e no o di ade be gbowura no pre eni working miracle power no ade be fi wo mu ko wura nipa no enti no say we did you so anu maduro ne want to me sign at once na just a spirit 18 mu wo de na ko wura no enti wo de ni wura na ono ne de na e hye ho boso baye no ji na fi o chi na fi o wo do bi bai na watu na duro tukpe pa ne kon ne owu obia nim say wewu enti ade ne meso e bai pe na meso sorry enti me me sabo no ba pe na de ne twi ba me na so me kon na meso me ya ade no na yi pe me straight baby a otutu pe me mom kokum ni pa so smart call straight obina ababa bi no ne mame mo ba sorry o ba sorry na driver bi kopen e na ko de ne ko bosofo na bosofo ne ye forget e na ne mame be bo amane so me ba ne nko school na ya ko se driver bi ho e na me so o pese o ware na brabe ne ho ade e na driver ne so de me ko bosofo no ho bosofo no me ma wo kire ne boso no owu da dem 3 days driver ne de me ko se me hwe me pese me say ne girlfriend to de me ko ma boso na boso no fo no so ko to go so apoti so abi owu da dem 3 days just be here sunsun chia yo say e won ni bi ankoye bi say duma we won ni spirit power bi ankoye because we be trial but what you say yes say driver no akọ de me ko boso fo no say e me say aye odi eduru aye get ne get ampanso boso fo no so juma odi ne wa chichir get ama driver and as they say get no on post school say na adwene wo driver ne so there be and we no person prove say ina ne sa osofo what you say and to be so say men children say man pass man nothing pass God owu da dem 3 days ba ko ya won tutu pe me ya de straight for na me hu sa de so yi straight kokunu bosofon kokunu straight papa ye sunsumo ade ade ye guso kai enya gro ne ye guso dio ya karo ana ye sunsumo ne ye ka onye na mani aha dia o hwe ne o tie ye na enku se ane ma ye kan nyina ye sunsumo ne enne person to say ya dia e wo ho se ne ne de medical ka se e wo ho enya de ni ho se ni ho anke ni di nti ho na wo di di ne wo ho nti se wo hwe na ye sunsumo ade a se so to bo ase unsense ma mi bi se nyina no me bi se do baby wo wa ne ma ko me so adenti me nim te sunsumo ne ye ma de ye nti se me di ni die e ma sunsumo ho so ni a wo kan o kama wo a wo hwe me na ate ase na se bi na eye wo a watimi afa kwampa no so ama wo ato yemfa ne se obi eyen yo de ye kan ebi adinu nanso esi na so ye kan ya na adwena ba ne so onye de ayo se una obeje mfom so atum what you say ogu so hunhunu na wakọ na mpa nwehu ese okọ obi a onu so kutabi
ne okuta bi okuta bi na eso okone ho no be da hu bi nipa be mi ensa na abara dwi mu be da hu se we ni ne ese me kone ayo enna me chese ye wasofo atrofo ho so koda ne dua obekum ofri only spirit working miracle power enna bible school no wako obebon pa ma otrara je osika enna bosom spirit ko achiro kura onim se ye ba ko mienu miensa enna bosom kunu so se ye owansan opete okraman ejiramoa ochirebe onim bajo waja se entini bible school wako no pani bibia dia obako to nyama so koto botokura koto camelio koto se otu ana insune kumufri ato achire waja se enti wo ena o se ohwehwe a obehu na ese osore ko hwe se ade ye na ye gusu kai prophet Abednego, his minister of Christ and the dispenser of the mystery of the kingdom of God me bajo me man koto spirit bia o man ne we me ni wo frena beduru eduru so jeko na so koye adwuma what you say enti no wo fe na kope bosom so me de no bosom enti no wo ohunhunu ogusu ye wakoso to wato eduru enye ya ese ohwehwe obi a obetuma ye adwuma ko ya na ya asem no fi se no you say nenida sunese ayo se no se monso ahonhon nyina ahwe ewurade akasa na makwai se monso ahonhon nyina ahwe na fie ewurade a ubehu enja wakobe mienu miensa de da ne kwa ne da yo na dwuna ye ne ketsere ne sa pepepe ente ebo awefe de mabre ubewu mabre wo wiase fatu team beye bosom we call no retreat, no surrender, never despair. Baye bosom ahonhomboni, no retreat, no surrender, never despair. Bosom ne kumantoni yem. Therefore ne kumantoni yem. O nipa born for ahonhom one kumantom yem because adechiwo hoi. So one ye nia omo pea won hu so ye de eto now no ni oyo mbre ya wo so wabre umbajo what you say o se mun so ahonhom na hwe enti wako honhom we wako manamo kremo we wa san sorry ko wa o yare se wabre na se oko e no we eduru e de man na anye no enti aye ni bibibi se won ko ni mu ana omra nachi ana ya na eye ya kakra wo ayarefo ni bi ho mo eye no kware odinsini bi bai odinsini de ne yo obubu no ne na oria wo fam yo everybody say osofo o ha ho emye no ma insa ne iri otoso mienu me na meju so bu ne bosom ne so nti bosom no ho ade enti no ma sai ne we medebra ne ade agu bosom ne so papa no so pemba na ompemba nka wo de obeto so mienu o yere first one and I know your second one, but would you buy those on poor Babia? And now why a second one so open ma into the treno. Also, Papa. And then I say, no, you second one, no, I say, also, you no more Kuntopani, and dear Nepra Sam show. Or no one watch Robusum. And then there are two things either so be Jabusum. Now, what trust? When young one. Yabessa, I saw Yaria. But ubeja bosom na wa wanyam kwa atras ana obesom bosom na wawu bosom zo no na kwaje e so no ne dia enti wo ka so onya ntina sena aye ne bibibi pe se onu anu akoje e na odididi so no so sayare enti o obeyere kura otube sayare no waja je wa sa asama abros na no so na odididi enti atro ni nada na de so beja en wa trase and also no kware de obeka boso ndo ntume nja na won sa ne yare won sa yare so onso niska ene na nya ebe bo anu se ono yere no koye ba ko na bo na manye so pa ni chewo na de ko de ho no mo hwe unjai na fe unya ska wa be sa ho yare
ɛno nso ɔnte aseɛ yɛka hwehwehwehwehwɛ ɔsɔ nte aseɛ ɛne na oyere sɛkɛ wa nso deɛ ɔntumi nware no ɔsɛ bɛka kyerɛ no so ɔnkɔ ɛne na papa kɔpɛ sika na mmom sɛ sɛ ɔmbɛma wo ho ayɛ den kakra ɛne ɛyɛ na ne ho yɛ den kakra nti kɔpɛ adwuma foforɔ yɛ na wonya sika wɔbɛsa ho yare na nkɔyɛ bosom no na akɔyɛ bosom no deɛ a bosom na ogyina hɔ yi bosom na ɛho nna bosom no so wɔɛho bosom no ni hɔ ansa na ɔbɛyɛfoɔ no bɛdwo so gu so nti sɛ bosom no ne bɛyɛ no why no yɛ strong bɛyɛ no yɛ strong sɛ bosom no nti saa bosom no ɛyɛ kura bosom nana maakye o mɛsɛ nana bi ayɛ aboa bosom no a wode nsa no ma no wokɔkyia no no woahu no da wonim nana yes yɛyɛ nim wɔm nti yɛka neɛ yɛho ne yɛate ne yɛdi ho adanseɛ mɛsɛ papa bosom no a wosom no wei ɛyɛ ɔwɔ ketewa wate akyɛ bosom wei ketewa wei no ɛyɛ ɔwɔ na nyɔwɔ a ɔyɛ python yɛwɔ ɔwɔ mu ɔwɔ yɛwɔ python yɛwɔ nini yɛwɔ kyerebe yɛwɔ wei nti wei no a wokɔgyee no dakpata ɔnka ɔda odin nti sɛ dakpata na wode yɛ adwuma no deɛ a bosom bɛɛfo obi ɔwɔ ahoɔden no nso bɛtumi akɔ because ɔnka ɔnti na wadwo nso agu so no nti nana na wokɔma na woma ne nsa wosom no ɔyɛ dakpata nka ɛna wokyia ne nana maakyew ao yehowa ne mehwɛfoɔ na hwere hiam wosom ɔwɔ papa woagyi me nana bi ayɔ aboa me ne wɔ mo nante menim wɔm abosom bi a ɔyɛ nana bi a nkonnwa tuntum bi a ɔyɛ aboa saa na me awurade sɛne familiar spirit they are all animals na watchuro say onipa honhom beto aboa ne so enti me mikuta the spirit of the Lord and I have the power and authority dominion also but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you the power is dominion so I dominate I have the power over the topics be apply the legba voodoo mame watakwa to I have omina ye moa enti say no obi person oba owa akwa be no be faso so wa ɛno ne sɛ ɔbɛba abɛhu awurade what you say obeba otuase the kingdom of God ministry. Right. Yemia sorry, I'm not sent to make church. Maybe I'm sorry, but yo, sorry, Oba, sorry, to me, yes, Timmy, sorry, Mamma said, may I sorry. What you say? Hey, Oba, you bachelor, and the actual say, and penny, a biddy, Groby warrior, Groby was he. Man pass man, nothing pass God. What you say? Anti papa bosofono okowi. So you so want to me die until I saw come or one is not my men so by no bet you so go one so. No one not the phone so why you teach also could have bosom down by 4 years old bosom. Ayo. So what you say, to me now. Ekutawa or they don't want the issue. Me na me catch it over. And you what was it? I was here for you Rabboni Spiritual Research Center, and now ye can't want someone. Na say, oh, Peppa, a year Uraku, a yadu a jiri, and so on. And I say, what two I say, and Sana, Prophet Doctor. Abednego na uhunua ene ne awbia say ye duabo say ye nomie say da wabusua mu say nso eda kuroso empo eye ankorankore no obekire okwampa wo fa so a ni nyina abadwu e de ma say ano ene ye de aka de sano ne ye de aka nso de a ene na ano kro no ano ebetimi asesa no ama ayeye ha ene ye pese munyanti ase ne mu say say and the economy dia and na etwa say yitimi fa saa kwan so
Nemo no ebi ana sabre wo pese obefre no na nnedi nkoma number na ba television na senanso enam se aso ya aso nti no me pese me boso na eka wotiri mu number de di kan no 020 859 9576 020 859 9576 and at the etoso no ye 027 897 7215 027 897 7215 na ofrena Prophet Dr. Abednego obeje woso na ne ese kubi eka ya yentimi aka na wo adwene mu no obisa no a obeyiwa no na wo de atwatia ye be sore na de na de twato yo ni e de twato no se eni echinje owiase asemo ye kan eni echinje ade bia eni din eni ho ena ni eni ho nso eni din na bra edin aba amra onyankopon bo bribia ode kire onipa se tunidin na nia obeka no eno na mewrade mefoaso enti once a edin aba na ade ne yeden ewo ho enti ni echinje owiase ena ma obonsumfu oni asem yo ebufu ankasa na eye spirit woka bufu a eye to me kase se de bia me kase ebufu to se wabodem tie bisa papa ebufu ye honhom bi enya ba onu de oba obaye na adwuma se ye papa wo eye bonu gbungbangban se ebiribia bodam tia no ye de oko entu so bi ebufu na hwese untumi pen wa ye wa pra na aju na ko di echinje mrantie ni behu sa enu na brand crofo bebiri because they have to accept their fault. And so you from sutum nipa ne buafu se sia ni obeka bia eyoja yes wo de echinje asemato na so to make say I am sorry aya wadum the doom no na nipa ntumi nkante nipa ko daade mu anti ade oyaw to be mbre ne wase enti bebre bedu bebe no sa I am sorry no ntumi nkante na ni nyama nyina na no na baba be freme osofo be 2 years ni emeri ebufu yi ya meku no se me nware bi o me se sa me nyama no afede oba ho no wa ye enti mesrew na ka kire no onsan fa membra afere ebufu ne kofam eso sapani kunu no obi mu ebufu no kofam o sapani sa adamo na bese na jire aba entino me pacho eni echinje owiase onyame nchira ahwefo no onyame nka ho mu nso a mo ba na mo wo ayaresamu gusu bompai ye de mu nyina hye mpabom awurade ba tie onyame mpabo no watie onyame tie obi ampabo na ogusu tie obi ampabo maako na Jesus Christ di je onyankopon di enye chinje moving that down. Believe God for wonders. May the grace of our Lord Jesus and the love of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. I will say for mystery of mysteries and we'll be here mystery TV so na yedumasi na adomdum ya na watwe sende ye besamba ye ba foforo ho ye de bebro mamu nyina moni hwe In the name of Jesus.